the Lord. Suro erade. Amen. Na medwendwe asama no ho no. Afi 2026 say yesimu. Kwan be ne befa so ye be suro erade. Ye di fo no odi yenu no osuro me. So what the asam ba. What the asam ne na no so ebre ya. What the ahopopo ne suro ene di som e de mayen. What the ahopopo ene suro ene di som e de mayen. No what the asam ne ba. Yen so no what the asam ne mayen e die ene ye fa ho. Asam no nam no so de bre ya ne yesuro asam no. Yesuro. Sabo what the ahopopo so de ne mo no. No what the bre ya no. Minu mie no sa asam no a what the brain yesura na afi de nyame de aba wose adwaman e de yare be bre minu mie no nyame ka kire no no what the ahopopo eni suro esomu e de maye na minu mie no so asam no what the brain minu mie no so ye de ahopopo ye de asomu na Amen. Minu mie no ye de ahopopo de asasam nim. Yes. Aye ekasa tenten. Aye ekasa tenten. Aye say ntimi nya ya na. Aye say de bia maame de asam eba maame so ye kasa papa. Ejoma de bi de me de mejai. Hey. Meye de meje ejoma no. Eden. Sister bi toma de. Sister no ya person ni kese. Me bo sister ni this ese ni pa me brain ni mo no. Na sister no oni Bible akankan na apostle du toma ombenya hoho a ono no solo nyame e wode mo ho watena adwamam awo baako watena adwamam awo mienu Yes. adwamam awo miensa watena adwamam awo nan na otika se nyame se e wada omode fasting se radi mi chi akankan eti nyame ma metimi kenkan chi Bible Amen. na nyame so tie ne se me bai ono na osori nyame e wodam wa emre ahoho achia eti ne wapisa me no me meja yedai e de ama no Bon sema stop nyame na nyame so bua no e ma wotimi kenkan yes na wasanyem de toso nan ho na nyame suma de difo kase bi so kono koka kira ba wai se wateme na ase wapisa made ma meti ahopopo ayama no na o mesa so ono no osro ono lu nyame ana watrene na ase e de adwaman saa abawunum enti obeku no bon sema enti obeyadai obeku no ayamenu mie na to wankade na ebe ka satenten wonsro ewrade enti na bisa so wonsro no so wonsro na ko wantre ne mo madwaman ego ba ko wode afiri no mienu wode afiri no miensa wode afiri no enna konum obeda wobe kono wode adwaman atena na safo ne onsro ono no ewrade because the obisa no no wode ahopopo ye dai aisha de ama no menu mienu aye de nyame penko a ena yeye de nyame mpe ye kwa na ye kasa asa de ahohu ma me wo ye tenten asa ensamo ka de bia ye kasa ten na me de adwama me ye de jai me ye de achiri sa ne me dai en so onuadofo usu awrade ana ena mi bisa o sa usu awrade ana so usu awrade dia ena wo de ahopopo ebe so sensam na ye dai ebe no me kwa so no nya me de ba wo de ahopopo ena de ye dai ena de som hallelujah bon sema stop nyame God bless you what the ahopopo ne so de enum wo bi usu awrade teno abesoli di bonni kese abetena na solifie bonni akese no de abetena nyame mu obi radite no ojucha ne wie nantin obi su radite no de ensem fata ena wo yetire ne nua obi wo ha wale onsu rade enso sa wo mpena ekani ko ho wo ye be man sa wo sa wo empena ekani yere ho usu rade enya me sura no ena me bisa sa usu erade last up my yesu nyame
Yensuro nyame last stop ma yetimi twa na yedidi. Yensuro nyame enyema bone nkoa ene yeye. Last stop ni edi chain no ade atone nan. Uso rade nyame mlansa mo na eka ho bi so o Kristo ni enye sa wodi che to wona ya na o Kristo ni enye sa wo shatra na o Kristo ni enye sa wo wura wani anton wo nipa no na wo nsuro nyame efise yedifo no wodi yanimo no asam ne ba wodi ahopopo somu ebe yedai ebe ka kire yen amen wo so de ahopopo ebe so asem ne mo ana obeye nsem bebre obeka sam bebre ana nyame asam ba onua dofo mo ma ye mpo asam no enka sam bebre ebia na sam ne ba na eye minti enye be bia me ye wosumu ase no ena ade ne e poma me e enti asam ne ba nya sam som na me subu nyame so na me kasa last stop nyame e preach we die e pa maame enti nya sam ye dai me free sa ne emanu amen enya kasa mebre dabi enya kasa tente biala dabi a ye bekasa na wo bia wonte da mo ano wo no no tu yafo de wonte da mo habi no entie kire na ye kire na onu no mo ya dai tu yafo ye yesa yesuo nyame ana yes samono asamono ye dai ye nsuro ye gatie na so ye dai ye nsuro amen bon sema stop nyame Ibe tieme Ewa so asema mentia sie wantie last stop nyame asem tina ojadamui amen amen e pa cho ye be kwa ye twino asem ye hwe ya asem se de Mose etweman no Mose enwoma etoso enum e Deuteronomy eye etia eye edu Etifia asem se ositi ho kokobo edumi na fei Israel eden na Awurade Nyankopɔn repɛ wo nkyɛn se je se usuro Awurade Nyankopɔn afel ma yes eden stop nyame e pɛ wo ye nkyɛn ye last stop nyame e pɛ wo nkyɛn se ye be suro Awurade ye Nyankopɔn amen usuro Awurade usuro Awurade dia ene ensamu a ekoso wodam a ode na menwo maame yes maame esi eba no onua dofo so nyame dia enye so wode ahopopo edi somo na wo je emu aduma hallelujah amen na wonante na kwan nyina so wasesa wonante na kwan nyina so a last up nyame sesa wonante a ewa na kwan nyina so a yes na wo ekwampana so a yes ekwatrene ne so a amen akaya efo hanya mane bia ma sa wonante wo no last up nyane ne kwan ne so a na wo dono na wo de na wakoma nyina na wo kra nyina som Awurade Nyankopɔn sa wo de wakoma ene wo kra nyina som no last up nyame a na wo de Awurade mmra nsɛm a mre hyɛ wo na yisu de sa wo de last up nyame emla nsɛm so a ensɛm eno me wo maame eso ba no ene eso maame esi so ba no sa wo so a onua dafo sa wo di so a yes na sa wa po a dia be ya wo dia wate o ha ne be ko wate amane ne be ko wate ye wa chinchi abere no ye wa chinchi no wa nanti no ko mo bolo sa wo be di so a o ha amane ne nyina e be free water so hallelujah amen o bon sema last stop nyame na udi na sade amre hye wo na nyina so a udi last stop nyame asade so a ene no na be ye wo yie ene nyame be ye wo yie amen last stop nyame asade se bi ni dey ye see en makeup ye en petra ye tutu ye nim ene se wotimi diso a last stop nyame se men kan che se ene obey dey obey ye wo yie amen o bon sema last stop nyame se wotimi diso a asam na hona ye me de papa wo se wotimi diso a wotimi di mla no so a wotimi diso a ene last stop nyame se men kan che so obey dey obey ye wo yie amen sie se woni bimpa obi wowa obusa skani ye woni bimpo no obey ye wo yie obi be pa wo be slow hoska wo be pa wo moa wo de na sa betu wano efisa last stop ne mo ya dai wo ya wo yie hallelujah o bon sema last stop nyame edu nine etwa so hwe
osoro ne osoro mu esoro eye awurade nyankopɔn dia asase na de dodo nyina eye awurade nyankopɔn dia asase so ene wasoro na eye nyankopɔn de ne dia una masase so usu nya de nyame pɛ de nyame pɛ no ene na onua dafo bɛyɛ do nyame pɛ no na bɛyɛ nyame echi wade ene na bɛyɛ ene ne hu hia sɛ so usu be di last stop nyame echi dia wo be pa de mo anu mu sɛ ye na mo be free mu na wakɔ yɛ dia ɔbonsam pɛ na de sa wo nya dia ene nyame na say CAC ha otie Pentecost ha otie Roma ha otie wo se de nyame pɛ no sa wo nya dia ene onua dafo ene free wo na kɔ yɛ na ɔpɛ hallelujah amen bon semala stop nyame obi a on pension no na so te dan nu a ene no yɛ bayifo hɔ onketa honhom papa odere sɛ nipa no de honhom maame yɛ ne yɛsɔfo maame yɛ bi yɛ na hyi ebi mbɛgya yɛ yo eti so obi ka ne sɛm onua dɔfo ɛfo adwen ma no head obɛkasa bebree no emni bi yɛ difo ka ɔsi nipa no sɛ nipa no ɔkasa na sɛ n'ani ayɛ de n'ani atraw sɛ nipa no etie no ɔkeka no ɔbɛkura bɔnsa na yɛ dɛ atu agu ɔne na tɛ dɛm a ba ɔho deɛ nhyira ɛba ɔbɛyɛ na adwe so ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛbɔ tu agu etie ne kasa tenten no ɛma hu nhyira na nyame pɛ sɛ ɔde ma ɔno Jesus so bɛdi last stop nyame hyehyɛ yɛ so a na wobɛdɔ no a na sɛ wobɛdɔ no a nhyira na ɛba no Namela, hallelujah. Amen. Obon semala stop nyame. God bless you. Maame oba no na obi pia hwi di wanim. Ami busa asa na hwi ya mu pia di wanim yae. Na rade so obeti ahwe. O tehwi se pe untimi sori nyina wona so be. Wona no be ye peche se di dompeni. Ba se wutimi di gina ho. We di abaya we di maame. Untimi nyina ho. Waso obehwe. So wutimi di koba. Bacha kago mic ni mami. Osumi ni gina no dwada na mitimi kwa afuom, mitimi kwa afuom. Ada na untimi nko. Nnai, mitimi kwa afuom. Preacher bi esi wanim. Aya adwen se ye bedo betenam. Last stop nyame di mu to obeso mu. Na de bia watimi aba abebɔ mpae. Amen. Boom kasiya pa mawrade. Mama tena fom na wasori minim se nya yize ma ba ba ne premiersa ene de beyi wa free sa hwi na ye de asi wanim no ene beyi wa free wo se me sori wo Yesu dim na sa tena biem honhom atena se bi abo ka se me sori wo Yesu dim amen honhom mu buo bi ade ato wanim tena se Kasa me soro me hu maame ho sra mo Yesu di mu. Amen. Oh, boom kasema wrade. Last stop nyame. Jeno. Amen. Efri obone fo nsem adom nti amen. Amen. So wo hye uniform. School atade. Ti said do mo ko university no. Ana obi di danger abonensa, aboniti, aboboni nipadua ni mu nyina na nyame sento yale. Yare be hanesa obedi hospital kwani aba yede ne koto ni ayi no wa ba hada pama no me pa cho da bi madam doctor do wa ba hada pa cho me ba hada wo ko school ewan pu agogo wo free krom a me free krom ha mama wo ba no no ada na yakwa no me ni ba school last 2 years enti me de ba ye no ana e be share wholesale ho ti wholesale ho ne ba ye na about 2 nipa ba ko wholesale ho enti nipa na bato no wode ne ma age dem ho nyina de ba ne ma ne ma wode be da so ai enti me ba ye no me hwede din na me ka kire ma no ho nse on ke ne nkasa wode ne ma age ho nyina na ge na bato no wode na damfo ono wone da ye o to betina e de na ye oba no 5 months ni e ba ne so tia na etie ne so tia na etie me na kompai bo na me aso me sole amache
na me so me bomb pa me nemba pa ne ye bomb pa ye tia na nso tia nti be me say last week me de body akwa akra eti me odwom na sahwi me tini bi say me ba no me mfa no nkɔ kwa hena wana me kɔhwem na am say duabo sare na bon sam kase fa ba Jesus sare na ye de kase fa eti me ne kwa ye no me say me kwa ma nkɔ be na mos akra wane owapa eno nua pa ne ma me kwa ya sore me kwa sore wo the Jamson hour come on ana wasɔre afiri nyame na ase na wakɔsoma kwa ahia kɔhwem oban sokro obewu denja ne bobɔ ne honam nyinaa obewu obewu ɔpɔnto akɔhwɛ ne nyinaa mu no ade na ɛyɛ no no ba bi ade ne firi no ɛbɔbɔ na apɔso ba akɔkora ni hɔ asane ɛbɔ ne ti ɛbɔ ne kɔn ɛbɔ ne mu ɛbɔbɔ ne nsa edu ne krada ɔde abna edu ne krada ya ne kase no ase na yɛ ne sɛ ɔsena akoma ɛba ɔsena akoma ne ho hyehye no ne sisi na chika sɛ na akoma ase ya twe na akoma na chinka sɛ so nipadua nim ana ne yam ro so saa etu ko hwe mu ne kosi sɛ ai omo so omadane omo 45 minutes sorry na ye de na bon sam kase afa ma chi sɛ sorry adentina ya na mokɔ asɔre a na bibi tomo muntimi nyinya minni aya na chi na mu ho hwe ne nti na ya na mamotimi atene ekobosom so ana ade ne ana hamo pama no no nka ni problem nkyerɛ me ama sɛ ya le no bae no ya bɔ mpa ya saa ampa wa brɛ anya yie tina wo so kosuma kwa he me pa balon kwa etina wo sa wugya asɔ ne to na akɔ ya bi o ka no kre pa bon sɛ ma no oba no omo kuna wie ɛyɛ ntɔ ya le ɛna ɔmo tɔɔyɛ me kɔ so te be 10 times ɔmo ya lab na ɔmo si bibia ni ɛyɛ ntɔyale ɛso kan su ɛyɛ ntɔyale na ɔmo atayɛ no pɛsɛ ɔmo di kuno efiri wo manim enti wabɛpia ha suma nkwa ahen o bosom so amen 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 ɔmo antimi anyɛ amen ɔpɔn so ɔkɔyɛ ni nyina akora ne ho ntɔ no ana ne ho atɔ no ne ho atɔ na ka asa de naba sa ne ho antɔ no the last stop nyame ya obehu ɔgye na obehu ɔgye wa de ma wa obehu ɔbɛfa ne school atale na atale ɔde hyɛ ne 912 baako atale ɔde hyɛ fie baako school atale ne ka ho 3 sika ne ka ho wɔde ne bɛba ɔba bɛdi 3 days wɔ ha nyame bɛkyerɛ no ne ho bɛtɔ no wodi sika 20 million ne bɛka ho na ade ntale na ka ho na ade naba sɔfo ma me fa wɔyɛ ne bɛgye oh bonsama urade me unsa wo bɔtera gɔta bi na gɔta na ayɛ sɛ ɔmo de nnua na agu so ɛna wo nan baako hyɛ gɔta nim ɛna wo nan baako ka abɔnten wotwe wo nan na ntimi ntwe mfiri gɔta nim because hyɛ nnua ne ntɛm yɛwu ansa ne nan ne hyɛ mu no na ayɛ sɛ deɛ biribi aworɔ ne nan no biribi asɔ ne nan nim wɔ gɔta nim na ne nan no wedeɛ no ɛworɔ na wɔtia mu ɔgɔta nim na nkurɔfoɔ so ne mu ɔmo pagya ɔmo de ne kɔ hospital adeɛ kye na ne nan ne nyinaa bobɔ mpomponya sɛ deɛ ahwie nsuohyia gu so no ɛbɛpem ne ha na ne nan no ho na starte worɔ Jesus nyame sɛ ɔbɛda dɛ mo saa ɔmo sɛ yɛnkɔtwa history de nan no kora san abu asan aka ho bɛma sɛ gɔta ne da n'anim ogyina hɔ no gɔta ne da n'anim ɔmo de nnua agu gɔta no so na mo sɛ yɛde ahoma asɔ adeɛ nim asɛ de obi tɛ hɔ no obi tɛ hɔ twɛn no bomala stop nyame kase fidie biala ayɛ de me to dɛm me bɔ ɔkra din enwane mfirim sese ya enhwan yes enhwan Jesus ɔnte aseɛ ɔsɛ me kana to dɛm matena baabi a ɔtɔn adeɛ no me kana to dɛm ma fa hɔ
afe honhom poma bi yɛ de ama wo sɛ fa nante me bom pa ya gifi okra ne nsɛm me gifi okra ne nsɛm Jesus. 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 gifi okra ne nsɛm Jesus. die bia yɛsom wo yesu di mo hwan Hwan. yesu di mo hwan Hwan. yesu di mo hwan Ewo Yesu di. yesu di mo hwan Hwan. yesu di mo hwan Hwan. yesu di mo hwan Hwan. yesu di mo hwan Jesus. afa awurade sane no baabi a yɛsɛte trap no Yes. baabi a yɛsɛte trap no Jesus. baabi a yɛsɛte trap no Jesus. baabi a yɛsɛte trap no Jesus. ne kra nwane firi hɔ Yes. ne kra nwane firi hɔ Sesea. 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 maame no sɔ ne mu Yeah. maame no sɔ ne mu Jesus. ɔsɛ ma ne nwane Yes. ne ma ne kra nwane Jesus. onyame gya nhyia Amen. onyame gya nhyia Yesu di mo. onyame gya nhyia Yesu di mo. Bromba Awurade. maame obi si yɛn si nkonnwa ne engu awale no bɛrima no bɛrepɛ sɛ yɛngu awale no mehu si yɛsi nkonnwa tɛtrɛtɛɛ na asɔre mpanimfoɔ tete mu ɔsɛ awale no de agua na engu wɔn nso wɔn ne na brɛ ɔmo agu awale no honhom aka honam fam spiritual aware na gu bishop wɔka bibi fa mic no ma Mama mpacha na kure. yɛgu awale no honhom mu na de yɛbɛkɔ so ne bɛrima na abusuafoɔ nipa mmienu ba bɛtaeɛ akyire serious dendenden paa na ɔmo bɛtaeɛ akyire a ɔmo na ɔmo bɛdi mu kena apere awareɛ no gu ama nneɛma a mo abla a mo abɔ nneɛma a mo ayɛ no ɔmo asan gyina mu Pa. Apie kura wie. maame kasa gu mente Mama mpacha apie wie apie hunamani kura wie. apie Pacha. tɔpia wata miɛnsa mame kasa awale guo mu kaa me de atafa mic ne brɛ awale guo mu kaa me de Awradie guo. awale guo mu kaa me de Guo eka amade. ɛwɔ honhom mu Ewo humu. mede sika twia Mediskatu aka. awale guo mu kaa me de wɔ honhom mu Awrade guo. hɛ bɛgye kama no wate ɔwɔ ama ɔnsɛm ama awurade ɔse wɔn te twi awale guo mu kaa ɔde Awale guo mu ka ɔde. ɛwɔ honhom mu Ɛwɔ honhom mu. wɔde sika no twia Wɔde sika tua. etwia ka Etua ka. ɛwɔ yesu dim Ɛwɔ Yesu di. ɛwɔ yesu dim Ɛwɔ Yesu di. maame fa to so yɛabɔ ne dua nyame sɛ ne kediri nyinaa sɛn ne kediri nyinaa sɛn obɛwu march ɛwura march ma obɛwu na abraham meka kyerɛ ne sɛ yɛabɔ ne dua no ɔmo akɔ bosom so akɔda no fama no gyama yɛ no kasa Ekwadane yansa ne yɛbaa no. meka wie na mokɔda ne yɛ meka kyerɛ mo ansa na mokɔda ne na ɔmo nim sɛ yɛdua Amana yɛdi kan akɔ. moda ne Patwan. maame no wɔ hefa ɔde ne baa yɛ na meka kyerɛ ne sɛ dua na anya no tam bɛ na mokɔda ne dua no mo anka ne koraa bɛsa de no akɔ na mokɔda ne kɔkɔgye mike ne ka wanka koraa de no akɔ fie maakye woma ne wɔbɛwu ɛfu na mode aba ha Sabla ya bani ya nane. Endi yale no ya de. na moda ne yɛ na meka kyerɛ mo sɛ yɛdua bɔ mokɔda ne yɛdeɛ na akɔ so De ba no, ni ya nane na no ne papa net. Edi da no me se me kwa hwehwe me kwa ne se papa de na tu kwan. Omo kɔ baabi. Edi on ba he no, me be na me frɛ no a wɔmfa. maame ɛnka stories mo baa yɛ na mebɔ mama ne sɛ dua na anya aba no makɔ hwehwɛ mo akɔda ne simple ana Me ba cho akɔda. mo da ne a ɔba ne ho atɔ no Me ba cho da. ah na sa de ne bɛɛ da wɔ ha
nipa wa wu awie no ye de efu na da bi amade ba ha efu nko a nyame se ne kidiri nyina asɛn ne kidiri no ɔse anea me agina to hospital gine to hospital ne kidiri nyina asɛn ɔse ne kidiri ne yam neema no ne nyina asɛn na ama ne na ase no ayɛ saa no hwɛ ne na ase match pepe na da kan da ho motinya me na ase amamba to na me nka ne papa na de ne ko enu nti ne papa kra ne me yaka akola won hwe no ona me yaka won hwe na akoda ne dua papa koda no ha me ba cho papa koda no ana me se wakoda ne yesa ne ho atɔ no ne ho nton na adam bɛda ha obi ada ne dua na wiara na ne ho nton no ba cho ha ba cho anti me amon samu amawra kede ne na ase aye kede ne na ase aye ni bishop twetwetra no kɔsoro ɔse ne kidri nyina asɛe emmra bebre wɔ ho ansa ne yɛ nyame bɛgyere no emmra no wobɛtumi adi so wontumi ne so afa abakɔ nyame busam sɛ memmusa asɔrefoɔ no sɛ wɔma ɔnye wo a ɛnyɛ sɛ wɔnye wo acha wanyim biato acha mira me nyankopɔ ame so me dini dinti infa ne nko ba bia timpa na cha na ho na de ne kɔɛ ba cha papa na de ne kɔ e kwakro na mo de ne kɔ e kwa minimu so minim ba bia mo kɔ na so ɔma kɔda na atwitwa nkokɔ aduale na duro enso still ma twitwa nkokɔ pama no amapa so ye koyo twa nkokom yelu ani ama waduro dwale ye paso ani afa nyame di agro ka se di agro ha aha wo de atamche metu asan pamo metu ana masan pamo Yes. aka ho nya agro ni edi wa ye bre papa eni abre ho bre wem awie ye bre ho ma ni pajira eni abre se ko to moja obetua duabɔ no ka nyina maame atua nkokɔ no mu twae ni nyina sana nyame agye oba na ma na nhyehyɛ yɛ nyame ka kyerɛ me de ama wo wobɛtena ha nso ahwɛ no nnuane bi wɔ se ne kidiri nyinaa sɛe ne yam nneɛma no ne kidiri no a ɛma nipa survive no ne nyinaa sɛe nti na ade ne kɔ so te na ɔma ayi no dɔkta no ankasa kra wɔdeclare ne sɛ ɔbɛwu dɔkta ne nim sɛ ɔba no ɔbɛwu Oh, Broma Rade. ti nipa ya ogyina ho wɔyɛ fu 3 months de adura wie march no so ewura mu ana obewu ɛnyɛ sɛ pam eti next month pɛ ɛna yɛ ne nkwa obedi amen next month edi so onyam kwa bia ne men Oh, Broma Rade. mo benya yie na ma wo sɛ wo nua no mo na ka ho ɛna mo yɛ tuntum na yie no yɛ ayie kɛseɛ ba me hu nipa na wawu no me hu wo nua no mo tu ɛka ho ɛna mo te ayie na se ayie kakraka pa ɔmo ahyehyɛ keteni saa nneɛma no wɔ yie na se ɛna wote hɔ ɛna wo nua no mo no ka ho enti me tu ma na wo te ayie na se no ana Awurade sɛ ayie a ɛbɛka no na fama ne ho ɛna ne kra te ayie na so eti bompae ma ɛnɛ me kra akyire no ɔhyɛ dɛm na me frɛ na me sɛ kwame na wohyɛ dɛm mo yɛ dɛn me kɔ asɔle o ɛna ɔso wokɔ last stop na me sɛ ai na ɔsɛ ɛne ɛbɔ mpaeɛ ma me na me classmate baako afrɛ me sɛ ɔso daeɛ na wɔfira ɔhyɛ ataadeɛ ɛna wɔasua ma n'ani nyinaa yɛ akɛse
No, be son say, Kwame Adai. No, see a year, idea. A shimmy pan, and mamma tear ye no dear. Any, me who de me man. Na ben abani da ne. Anopeya. Per 20 cities. O money yes. And 9 per 20 cities 4 Fabra. Me also be kuta achade na ode be chew. Menim sa achade se wunya ne bro nya ne mudia. Na nipa ne firi wukunu fie. Ana ode ade ne ba won chen bu fie. Ti se de bro nya achade. Na de me hu ya ne sa wo gi achade no. Ode achade ne ba no se ade wi amede brewu. Oda no waso daye de ebe hihye na waso ho daye ne ebe sum ho fidie na waso ho daye bidi kodum daye so no ade na ekoso na musa waso ade nim a wagye ade na ya kyede na menim sa kan wanu se kan wanu sa fe na ade no so ba de ne nya wura wo mu pe ebe take be 2 years oso daye bia na ref Bumawrade Bumwe Oba kai pa sa waso daye ba de be che na ref enipa mi ansa mi na sin konyo no mo se wo ye hihye bibia no wa huni daye hihye bibia no wa huni daye mo fa che de wi nkoma no yam fa che de wi nkwa no nti ba ko de beba me hu maame me ne be ma bi na tifie wono so ye hunhum nipa me wo hwa na obeka che me se maame nipa me ensa wo fie ha a o mo kuntia wo enti hweyie anam se ne se wo was wo hu anka na si e kire ho no me se han was nipa me ensa bi wo fie ha o mo koso ayeren wo fie ha o mo kuntia wo enipa ne timofie enipa ne tifie ho na be no ka asasam no kire ma o kan ye adi be posome de posome aba se nipa tere kutia wo fie nipa tere e wo fie ho ene nipa tere nso asi hu nkonya Odi amano ehu maame enna me Kumasi ena nipa na frɛ me sɛ ne ba school fees oso say ne ba school fees ka mike ni ma me na mbese me kamo a eni patinti na me no ka sa oda ne school fees ne to ne nsam no da ne kwense ma ka de me ma no fama no ha kamed be ma no meboa card be ma no aha so aka to say twa ne ba school fees ma no e kanya de bone wo di school fees ma no ne de kwense gu nsam Bum kasema urade Arade amma me time obi se me fama wo a ansa na obi ska be wura sa afie ho enti wo betena se me heda no akasa o se time no e no mo de asset sa trap no time ni twa mo anu ano wo de mo anya dwuma time na nso na de mo be ye dwuma enti me ne won kasa na me fa time ne ma na ma time ne nso na be hye glass ne ma ye Bum kasepa mawrade Bumawrade Baba no pawe wade wanye wodifo bi akaka na wo no woman of God yes yes adia na din sanka wo be wo so ayi dia ka bia wo bia Bum kasema urade Baba no pawe